Adolfo no me mama kwa baba ofie TV. Enchai kra na yete nsɛm bi wɔ mframa mu. Ɛfa ɛyɛ owura Sammi Awuku ho. Na nsɛm ni mu no ɛyɛ akuapem presenter bi ɛkyerɛ mu a sɛ ɛnyɛ MP position ɛna owura Sammi Awuku pa anka akuapem na ɔte ha ɔnyɛ hwee. Ɔne kasa mu no ɔkyerɛ kra sɛ ɛyɛ kurowa a ɛyɛ Mampong a owura Sammi Awuku fi mu mpo. Ɛnyɛ MP no pa nkɔnyɛ hwee wɔ kuro no atena so mɛtintin ɔnyɛ hwee koraa wɔ hɔ yɛ. Na esan so ɔpɛ sɛ ɔnyɛ MP nti no na nsɛn a wɔbɛte sɛ ɔwɔ na ɔkɔbɔ gala wɔ ha adekyi wɔasi police station wɔ ha deedi so ebi a wɔasi agyanan bia wɔ ha sɛ eyi na ɔkyerɛ mu sɛ ɔkyerɛ mu akyerɛ mu ne nsɛm de na mu yɛ duru paa ɔkyerɛ mu koraa san so kaa sɛ ɛyɛ NLA fuska ɛna owura Sammi Awuku edidi sɛ adwuma nyinaa na mpanyinfo wɔ baabi sɛ sanhene te wɔ mpanyin anim a ebi nyera ɛnam saa asɛm yi nti ɛyɛ nana Yirenkyi ɔyɛ Mampong Apesemakahene ɛba di nkyerɛmu bɛkyerɛ mu sɛ nsɛm a aberante no ka no kware biara ɛnni nti boma yɛnhwɛ ne nkyerɛkyerɛmu a ɔde maa yɛn. That's sorry ya. Yɛhu sɛ video akɔbi nam na nsɛm ɔka no ɔnu anɔrebɔ Mampong yi sɛ yɛn de hyɛ owura Sammi Awuku ɔnyɛ hwee kurom hɔ na ɔpɛ MP adi ti a wabɛsi ɔde NLA abɛsi ebi atwere kurom ama Nenye no barasa. ɔpɛni aberante kasa asɛm no a ɔni facts na ɔni hwee anaasɛ me baa na ɔmɛte sɛ wosi ɔno yɛ Mampong Aberante no ɛyɛ sɛ ɛyɛ Mampong po anaasɛ kakra a ne na ɔpɛ sɛ ɔte wonni ma bɛbisa woyɛ journalist a before ansa na wobɛkɔ afiri so no you get your facts before ansa na nokwari asɛm na ɔne nam na ɔka sɛ saa ne nyɛ hwee ɛwɔ kurom hɔ no Mampong ne ka Mampong asɛm ɔka kuro bi aso a ɔdeɛ Mampong na ne mfiɔ na me Apesemakahene for the past 8 years ɛhɔ asɛm na bɛsɛ no a ɛtie ko na obi ahu saa video na ɔmbɔmbu ne mbɛ yɛ na ne te sɛ onua no na ɔbaako yɛ ahu Sammi Awuku na onya akɔnya no hu Sammi Awuku na ɔpɔ akɔnya ahu owura Sammi Awuku na ɔnya akɔnya ahu na ade yɛ sɛ ɔka Ebi o. Opese ohun. ɔpɛ so enim kwan ɔpɛ sɛ ɔka so mu Ndi ohun yɛ nti. enim ɛne ma ade na mepɛ sɛ wopɛ sɛ wohu Sammi Awuku na ɔhu deɛ ɛyi na bɛhyɛ na mo wo afiri akɔ akyiri kɔta akɔ akyiri ama putie ni owura Sammi Awuku MP owura Sammi Awuku ayɛ na mo te sɛ obi ama MPP bapa wo ɔmo abɛɛ mu a ade bi a wɔkyɛ pia no bɛyɛ bi ohia sɛ ɔbɛyɛ MP asa na wabɔ years back immediately at the ACS ni yɛn Mampong man years back yɛn yɛrisi na ahemfi yɛrisi no owura Sammi Awuku yɛde yɛn kɔ Baomia hɔ ana Baomia ɛna yɛn 1,000 smiths Mampong na wasa. Mampong na meka yo Orehwɛ a yɛntie ni yie. Ɔno yɛ PRO ti no ka bia no yɛgye tum sɛ yɛ nɔkware afi Mampong. Ɔhene ne yɛnkɔ. Mampong ɔde kɔ kɔfɛ Baomia hɔ ma ɔma yɛn 1,000 smiths Ɛbae. smiths no ka baeɛ no ɛsiane sɛ na yɛn MP sitting MP dobi a ɔna yɛ sitting MP dobi a yɛ representation brama yɛ ta wodura no nsu yɛ tɔn yɛ wɔ kuro mu a na NC a na ɔkɔ Dennis Miracle fɔlɔ yɛ NC ɛwɔ ha okapɛ na ɔpɛ da ɛyɛ odura no ɛyɛ wɔ park so Coronation Park ɔbɛ pɛgye yɛ 1,000 cement wɔde ɛyi ba no ɛfɛ ne sɛ cement ne ba no yɛ MP everything is up for trade na na ama dokua ɔno ɔbɛyɛ presentation ɔno ne nkunu nkunu ɛban na ɛbɛyɛ presentation no na cement no ɛsiane sɛ tipa no ɛso deɛ ntumi fa 1,000 nyinaa nti ɛkɛɛ na ɔsan de bɛka ho ne no kasa yi saa cement no wɔ hɔ ɛwɔ Mampong ɔno nso ɔno nso yɛ Mampong ni ba ɔyi fact me no kasa yi yɛwɔ nipa bɛyɛ sɛ 20 to 30 ebi wɔ police ebi wɔ fire service ebi wɔ immigration ebi wɔ bebree a nɔkware yi ofi Mampong kurom hɔ Sammi na ɔde wɔn akɔ. na ne Apesemakahene ne nyimfa nini Mini protocol. Sammi na de adama won. Sammi na de adama. Last person for call police guy en guy by abrante a ono obo drugs. E wo me ma so president. Obo drugs ku bi wo ya so. O police. Ma bi ka se ni so. Video bi ko guy a. Sa video na ye abrante do so wo police station. Na ohiamwa. Ba me ni no target. O mo diga target miracles. This na mo target Sammi Awuku. Na me ni
Se make we dey kwakodu. Ti wo na takuri. So I don't offer me now and be saying no time. Maybe pa. And then team coordinators or more of us as MP coordinators. What do mama Sammi? I know what you're talking about. Who can rent na to fee and look at ho. O da ya you post or you don't get we school nya yeah. When you get some also your school from or pass and you go. Now me came almost no or pass go be no police station. So me say na that na here. E de ne we ka be to na Sammi go kasi. O fe ni ka tun kan o de ni ko fun Mampong. E ka ho. O de ko Mampong ti ya. Asori bi o Mampong be program. Last 3 years Anglican Church Mampong. Me na mi to na ho. Na me dey donation now. It's Anglican so for. Onye here. Hospital de Tapashi hospital. Wọ́n kò bí sáré ṣe kàn wọ́n. Àfi pia Brampton ba ní Belgium. Ẹ̀na deaf. Ó yẹ bèbè kọ̀ fún ọ. Deaf. Ọba. See sometimes you know kú ni ma lẹ sí òbísà. Ẹ bá ọ̀rẹ́ kan bí about police station. Say tutu. Yàtọ̀ sí police station wọ̀. Ẹni náà kò sí wọn kọ́ sí tutu máa. Ó sì sáré tutu bí díà tí ọbẹ̀ sọ̀rọ̀ o. Tutu dáa kó adàkàtà. Wọ́n sì sáré tí ọbẹ̀ sọ̀rọ̀ o. Because who you to limbo? also to na. Onye to me. Police station I walk Ghana there bia. What you go Mampong? O go say what Who you born here? Who you born here and what you do? Me no. O ya se le buka sai. So, ni ko mo no. Only na sa police station o ha ebeboa. Koma na so ama Sammi ka ya wese. Aho eni obo sumase. O ya police station there e wo. Essa na pressure ni na beden abugu Mampong ti se police station ba sa me yin na beden wo si police station wo tunu wa du ku na bu o be so chese o si police station so do ko shi ya o e ga o ka me na dale ya we e si ni na dale ya we obi na so na ko nkoma na Bi nyeri ndisa. en se Ni on so dey oye ti ma muni na ti ma muni bi ha o bisa na ye nchi ma chro se ya fa che the past 3 years street carnival ahoho ya eba uwe okubu ya papa ena me no kasi Mampong park kana gas for ara o ya ko ponde na ene le kuye ko ponde na kana gas abe na Apesemakahene disa wonni bibia o ya se fi yanki o yin su ko mon fan sa so me youth organizer na organizer sa cha ni na no go Mampong Someone you organize or nipa almost a nipa police. So kasi onye ya. Mampong ebi egbo enemy. E kokon ebi egbo enemy. E kokon ebi egbo enemy. Woman organize or enemy. So I Mampong. Oyo nobody. Oyo egbo enemy. La to fu bi egbo enemy. Who go talk say oba oyo egbo enemy no. Obi anya egbo anya. Obi akiri bi anya egbo oyo. Enemy ye ka dada ye won sa. Ya ka nema dada yo onye hie no akara da di ulimbo se di me do nya wo ga me ma e se tu ga man ti ase ga man re fanenta ma pefa o ka sem ni nya e be to ha di su sa na ka se bi uni fax na ka ni na se ni na su bie ni de se humum de ni ko untu na be ni u e ti sa na ti na pa na dai e mo wa Yo, we ni asama Mampong Apesemakahene ewo kafa nsemi ho. Orehwe yen Ofie TV ewo Facebook, TikTok nso yo Ofie TV, YouTube nso yo Ofie TV, Instagram nso yo Ofie TV. Sa wo pese oni yedi nkita ho a, obetimi afre 054-855-0796. Wo san pay echi kwan so ayi we kopon, chekotia, kev mi ho pe. Edam asese motie.